Maame ma w'akwaaba ɛmfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so, wɔfrɛ me Adwoa Searching. Abusuafo, Ghanafo bi na ɔmo asɔ ɔmo ano ɛde agu caterers a ɔmo ɛdeda school feeding program ano, ɔmo retwa ɔmo adapa anya asɛm ketewa koraa, ɔmo ɛkyerɛ sɛ Nyame na atua mo nka. Ɛnde mo ano de mo a mo su sɛ Ghanafo yɛnyɛ mo dɛn. Na abusuafo dɛn nti na Ghanafo ɔmo ɛkeka bi ɛde ɛkyerɛ caterers a ɛnde ɔmo ano de mi. Ɛyɛ His Excellency Nana Addo John Dramani Mahama na NDC fo bɛfa akonnwa no. Ɛne sacking de ɔmo yɛ ho ade papa. Ɛkani na wɔ sacking. Wɔhwɛ mu na sɛ wonyɛ NDC ni paa deɛ na wokura position a ɔmmɛpam wafu adwuma mu sisi a teachers, nurses, baabi a ebi afa hɔ. Na ɔmo ɛda school feeding program ano mekyerɛ ɔmo ɛnua aduane ma mmɔfra no ɛne His Excellency John Dramani Mahama ɛna NDC fo so ɔmo mfi hɔ. Na ɔmo nkɔ na NDC fo nso a ɔmo boa yɛ campaign to abama NDC baeɛ no ɔmo mbɛ take over. Nyɛ na caterers ɔmo ano dem a ɔmo sua kyɛ sɛ ɔmo contract a aban dada ne ɔmo sign no ɔmo wie. Nti ɔmo bie school na ano ɔmo de ɔmo sika adi gua, ɔmo akɔgye loan akɔ akɔdi gua. Ɛba bɛnua aduane a mo sack ɔmo no ɔmo fi Togo anaasɛ ɔmo fi Cote d'Ivoire. Ɛna ɔmo ano dem na ɔmo ade ɔmo de aba radio so sɛ ɔmo a ɔmo ka bi a ɛwɔ mu na ɔmo nka bi ma ɔmo. Na ɛna Ghana fo aso agu ɔmo so sɛ moyɛ nipa bɔnefo. Former president na Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna ɔde contract no maa mo. Yɛkɔ akɔto aba 2024. Wei a mento aba. Wei NPP fo ayɛ bi sɛn. NPP fo ba menye bi nso meken ɔmo ama mo be mo mu bebree position. Mo akɔto aba mo akɔto. Mo akɔto na sɛ NDC fo aba na wɔpam mo a. Ɛyɛ mo deɛ masa mo nso wɔ hɔ yi. Ɛne Ghana fo akɔ mo adwene akyerɛ mo pa. Yɛntie sɛ ne nsɛm no esi ɛkɔe. Free. Mepakyɛw teacher nkyɛn na ɛkasa yɛ anaa? Mepakyɛw ane. Ah, mepakyɛw Ɔhema Nana nie. Kasa fi Accra Central. Mpakyɛw ma wo ne so kakra Ɔhema Nana. Ah, mepakyɛw o. Kofi de no. Eh, ɔmo contract no. Emu yɛ anaa? Mepakyɛw ebewu July. Aha. Ɛna ɔmo sɛ ɔmo akɔdi dwa. Mepakyɛw matama ɔmo bie ɔmo maa kwan na ɔmo bie school no. Na saa tam na aduane no wɔ hɔ dada anaasɛ akyia na ɔmo kɔtɔ baeɛ. Nnuane no afei a na ɔmo akɔtɔ nnuane no ɔmo abɛdi dwa no ɔmo adi dwa no de agu hɔ. Na adɛn nti na ɔmo anto ɔmo bo na ɔmo ne ɔmo mpanyinfoɔ no antena ase anhwɛ ansa. Enti maame sɛ wada wɔ ma ba o. Sɛ wɔware na dabi ano aduane ma okun agye sɛ okun frɛ wo sɛ maame mi bɛ mi bɛ fie medidi ansa na ano aduane ama no. Ah, teacher, sɛ onim sɛ aban asesa wo na yɛn brɛ yi ɛka asɛm bi sese ya sɛ wotena hɔ na wodi aborɔ anaasɛ woyɛ wo ho sɛ ɛɛ na obi ayɛ me sei nti mɛyɛ ne sei mɛyɛ ne sei a ɛso mfasoɔ no ebi ne no NPP foɔ binom a monya akwanya bebree na modii ɔman no nyinaa borɔ no ɔho sɛ nea yɛyɛ mo wɔnyɛ ɛka biara ɔmo nkɔ ɔmo nkɔtɔn ɔmo nfa sika wuradeɛ nkɔma no. Me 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 mepaakyɛw o wobɛtumi atɔ bi ama ɛmaa no. Ofe. Nneɛma no aso ɔmo nkɔtɔn no wobɛtumi atɔ bi ama ɔmo. Me ɔmo de ba market kwan yɛbɛtɔ. Daabi sɛ nka wobɛtumi atɔn bi ama ɔmo yi deɛ na nka adaworoma na nka wagye bi atɔn ama ɔmo. Ah daabi ɔmo a ɔmo ano dedenden na yɛanyɛ yɛ sei na yɛanyɛ yɛ sei no ɔmo fa so na ɔmo anya no. Yo, meda ase. Wɔn nso bɛtumi afa telephone na wafrɛ fi sɛ ɛyɛ contract a ɔmo ne aban no wɔ ɛde kɔsi July ending. Hello. Hello. Good morning. Yeah, good morning, sir. Mepakyɛ fɔ sɛ n'akasɛ firi he. Ah, me frɛ me Entry. Me kasa firi Kumasi. Yóò bɔ ɛsi akoma mi ti o. Ah, ah, ayɛ awerɛho paa sɛdeɛ aban no yɛ no. Nti obi akoko di dwa a wobɛyɛ aduane ama nkwalaa yi na wo sɛ ɔmfa nkɔ na woma no nyɛ adwuma no mmerɛ adwuma no so yɛ contract a ɛhyɛ krataa so sɛ ɔkagye sika na woamfa aduane no ama a nka wobɛkye no atom na ɔno akɔ akɔtɔ aduane no a ɛsɛ sɛ ɔno ama nkwalaa no a wo sɛ ɔmpene no yɛn nyinaa so yɛ Ghanafoɔ nti neɛ aban no yɛ no ɛnyɛ ɛnkɔ yie nti ɔbɛhwɛ no asesa saa suban no afiri ho a ɔngyae nti wei ne adeɛ a mpɛ sɛ meka fa ho. Meda ase. Meda ase. Esiane sɛ Yoo, ɔhu sɛ ewiase no a yɛwɔ no, meka m'asɛm sɛ sɛ onipa woyɛ boni ayɛ, sɛ obi ayɛ biribi ama wo na woantumi anyi no ayɛ na woyi no boni ayɛ a, asotwe a ɛba wo so no, ɛno yɛ den. Adɛn nti na meka saa? Ghanafoɔ yi nyinaa nim sɛ sukuu fees no ɛho yɛ den. Yɛda adu nso mu 4 years ɛna Nana Addo bae. Ɔse nkwadaa nkɔ school free, wɔn nidi free. Oye obi ba ɛna ɛsɛ nkwadaa bi koraa nyɛ. Ɛna school fees kɛn yɛ bɛtumi atua. Ɛna lɛ ɛnɛ yɛato light bill to 14%. Wobɛ kotua registration fee 3 million, 7 million. Wogyina hɔ no sɛ John Mahama ayɛ ade, wayi e-levy afiri hɔ ne betting tax. Na wo a wote dwom no, betting tax, bet no wotwa bi. Wo a wote dwom na nneɛma boa yɛ den no, bet no wotwa bi. Ɛna woyɛ abamu wa na ase John Mahama yi bet afiri hɔ a, sɛ 10% na woyi, ɛna ɔde electricity 14 aba a, ɛnɛ du nso asen aba yi. Eti sɛ du nso ne ba na wɔ light off a, wobɛdɛn na wahwɛ bɔɔl no mpo na woatwa bet no. Mmamu wa na moyɛ dede ni. Meda wama unemployment. Hwɛ, bra yɛ ɔnɛ sɛ wonam na ahwɛ adan a yɛresie ɛne mmeranteɛ no a wɔkɔɔ school yɛ technical ne adeɛ no adwuma a wɔyɛ nso yɛ mesɛ adeɛ wei dɛ ho ɛm sɛ aborɔfo na ɛbɛyɛɛyɛ wobɛkɔm bɛkɔm na yɛ Ghana ni. Ɔmo kan yɛ akyerɛ sɛ saa yɛfrɛ ne sɛn, lift yi a wodu aborɔnsan tenten mu a yɛma wo tena mu na ade kɔ so kɔ bɛyi, ɔmo sɛ ebi wɔ kwan na ɛsɛ yi a ne yɛnya Ghanafoɔ a ɔmo bɛtumi ayɛ ama yɛn. Sɛ Ghanafoɔ. Ɛnso ɛnɛ Ghanafoɔ na because of TVET ne nti ɔmampanin John Dramani Mahama aba pɛn, NDC aman mu aba pɛn, wei nyina ɔmo antumi amfa bi ama. Nti sɛ yɛwɔ nipa a yɛwɔ ɔman mu ne aka yɛn ho abom na sɛ yɛse si yɛbɛtɔ paade deɛ ɛne ɛka yɛbɛtua fees deɛ a, ɛhemfa ɛna NDC aban de wɔn ani akyɛ ma mpo ɔsɔfo hwɛ nwoma asua soɔ ɛka kyerɛ sɛ yɛnya financial clearance ɛna teacherfoɔ bi yɛfa wɔn mu nti no ɛbosome 5 nie yɛntu wɔn kɔn akɔka braya. Nti ɛhemfa na saa abere yɛn NDC aban ɛde yɛn ani akyɛ wɔn nwoma asua mu aha na asɛm no wɔ no? Ahomete, but nea ɛwɔ mu no, yɛtu yɛn nyinaa yɛ ho fo sɛ abatoɔ wɔ nsunsuansoɔ, na aba bi a wokɔ akɔtoɔ biara no, kae ho sɛ ɛso nsunsuansoɔ no ɛbɛba. Ɛsɛ awofo ahyɛ ase a wɔteam abosome 3, abosome 4 Ɔmo ntam. nteɛ mu akyerɛ hwan? Ɔmo team akyerɛ ɔmo ankasa ho, na hwan na ɔmo team akyerɛ no? Sukuusɛm yi a akɔyɛ wei kɔ akɔfa mpiranyi sɛn asan aba biem, ɛsiane sɛ first na ɛyɛ free education a mmɔfra no wɔ access sɛ wɔbɛkɔ school no, akora bi akɔ school a wɔde anigye ne ɔdɔ soronko ɛna ɛkɔ. Ɛnso ɛnɛ hwɛ, school fees tua yi saa aba abɛka ho a, na awofo no mpo, nipa dodoɔ sɛn ɛna ɛbɛtumi de ɔmo mma akɔ school? First wokɔ yɛ nkuro ase, nkuro nkumaa mu a, free SHS ba yɛ, obiara de ne ba akɔ school. Wokɔ na sɛ ebie school anaa akwadaa na atwerɛ exam sɛ wie na ɔmo ba abɛkɔ senior high school na ɛɛfɛ kɛkɛ, because efie biara mu akwadaa bi ewie school mu a ɔkɔ akɔtoa school so. Na Ghana wa mpanin dada yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo nim die mu na mimi hu ni sɛ ɔpɛ sɛ daakye bi, in the next 20 years no, efie biara mu yɛnya krakye ni ɛwɔ hɔ. Na yɛ Ghanafoɔ no na yɛante saa asɛm na ɔkan n'ase, ɛna ɛma ɛnɛ yɛ kokromoti kɔ daadaa yɛn akɔ akɔfa ne yɛn mpɛ de aba abɛto yɛn so. Free SHS na ɛboa paa. Wo nko ara wote wo fie, te wo dan mu mpo, hwɛ wo light bill a wotua, wo complain sɛ ne boɔ den, ɛna aban yɛ nhwɛ, ɛna nsɛm bebree na Ghanafoɔ ayɛ yɛ kafa ho. Na hwɛ Ghana ha, schools dodoɔ a ɛyɛ government schools, mmɔfra dodoɔ a ɛwɔ sukuu nim, na aban sɛ nkwadaa wei mmea mɛkyerɛ mu school fees, mmea mɛtɔ ntaade ahyɛ wɔn, mmea mɛ provide books, electricity, ne nyinaa yɛ aban baako pɛ yi a na ɛfa wei nyinaa ho ka. Ghanafoɔ yɛsi yɛn pɛ, yɛpɛ no ɔbɛma yɛ pad na yɛ ayɛtua school fees. Asɛm wei ɛnti ase wɔ mu ne sɛn? Oh, free SHS no kɔ bi anaa? Mankɔ bi. Okay. Mankɔ bi na ɛyɛ me ya paa Na because na